onyame yodo so enti say bishop obinim wono transe no hun say kwan bi afo aso emire bi abesene kono enye waye bone enti sese wasesa ya ene sese o kansampa ojina ayi mi try no ayi Ephesians chapter 6 verse 10. Too much GH Ghana wahala jumede na ebre asose munuaba APC kapa enenso mede ebesomo ewe yefidie kese yi emu na ene de ensem a edi atrantwie ewo maimu ebusiafo esewani ensese ye ka edecho ye sofo panyi anase nya minipa Bishop Daniel Obinim Reverend yase said the dodo nanim ni say angel Angel Obinim dodo na edin a womo ede efre no na ene de say dia wadane evangelist wa na just say nyamedwuma no afei na wo hye muke na wo yi nyamedwuma ni yie ankasa because o hwe ensɔhwe ne eyi ato no ne nneoma ba wo se nani eda honom na ne nsem bi ode aba beto abonte no eno ene epesi ye hunu se eye no kore se de wo kan ye nyame na waye na adwen se wo ye nadwuma yie anase wo de nneoma bi kata nneoma bi so amagana fo ehunu se wasesa ampa eno nti mato ensa ede afre apostle Ajeman Prempe adodo na ni se God's Watchman na asafo woda no enso ede the Bible Church of God 7 day ewo enkan kaswa tuba junction ye besi nkonya ede afa ensem yi hu enti gibre ye twan ho ye ba ede nkomodidie no ebe hwehwe so for mesanso emamo akwaba biemu Angel Obinim ne nsensem yenti ene dey yesinkonya ye ba be pensin ensem no emu entimi ni wafide ne efiafe ene wabekan ho ankomodidie na ena yede ehihye so apostle mema wakwaba ba yefide kase yi ya me ankasa me dehye na ho ti se ya me adom ho ye na wo se papa Yesu adom nti mu ye kama ederade ase ne de we look young say yenyini kakra nso so yenyini urade adom se nyini de opa na wunyini nyame nso na manipa yinkyere ene ahoden onti ase owu atuma numnuro ko hospital abompa ne nso na oni ahoden onti ase nyame nso de ya Kristo amama ahoden ni wa ahoden am de n'adwuma no ye urade nam de ni munyam ne asedama no Apostle Mijidi ye say Bishop Daniel Obinim ne recent videos a waye e de aba abonten wo hunu watie ne nsem a ewo na de na abetimi aka e de afa ho medase edi kan no Yankopon hira nso na mesre Yankopon adom no mu buru hu e de ma mu nyina adwumadi nso urade mrem o ma hyema na bibia nkoso yi kama ahwefo tiefo aburukyire ni Ghana ha nyina nyame enhyira obi biara wo ayo otako too much GH hode o jai ho krode a na chese nyame enimi nukure ni wahwera de go bibiba enema panko na yede ba ho awurade na asomaye ntimida manfo as den Yankopon as injankan Osu obi ni mu ayere ne video aba abonten fa ne sachira ye hu se na hu ne sifa ewiase Onyankopon onpese obi abayira me no nipa bia be badwen sakrem onya ne pene se ni bonie ni nipa be abonefo ne atene wiase so enti so obi ni mu no Bishop Obinim we are meant to be friend angel because when you angel. And you credit your one when you angel. Bishop would hear meet me their friend because our Bible. What you have here?
enti bishop obinim se wahunu mpumso no se wasakra na fe de wo ye adwuma ni yi a asem bia ni hobio onyame de wo gye obia oti ase adwuma na wo ye no wo ye ya daache obewu akobu akonta kire Yankopɔn bisa Hebrews 9:27 say twase ni pewu prakope wo na chi atemu ho ti atemu e bokoko nyame be bu ya ten daache no enne most important it is how ye nyame adwuma ye ni ye so wo ye nso no anye ni ye na wo hu ni se kwambo ni bi so na afae ene che wo hu se kwan na nam so first no enye enti wasesa wo ti asie die Nyankopɔn obetumi ajo okay so na mamenkai asem bi ansana ya toaso Nyankopɔn asem ni Ezekiel 18:21 to 24 na obonefo nso so wasanfiri ni boni a waye nyina mu na odi mahye nyina so eye atemude ne atenene de a enkwa na obenya na omu tie ni yo arefo ni etiefo ne mra to ade a woye nyina won kai ma ne bio ne tene a waye no mu na obenya nkwa okay verse 23 ne say pe na me pe obonefo wuo Awurade Nyankopɔn asem ni enye se osanfiri ne kwanso na onya nkwa na me pe Awurade asem ni nanso se oteni ni sanfiri ne teni eho ekoye abusudie ene echiwade a obonefo ya obenya nkwa na ne teni a oye nyina won kan ma ne bio ne fum a wafum ene ne boni a waye no mu na obewuo okay amen amen Onyankopɔn no se de ositie no enti simple ye kan say God is love onyame to ni pe nyina onyame ye odo wo se empo no obi a wotene waje na di wo som no wo ye tene ne ade panko na wo ye na wo san wachi kokoye boni a ene niema enya wo se onye nkwa wo tene ne ade a waye nyina no onkai nemo boni na obeye na chie no emu na obewuo obokobo nsam je nse yesisi o enya sisie ene oboni vo nso ntina me say God is love ene oboni vo nso wo samfiri ni boni a waye nyina mu no obeye adepa atene ade ha ama Awurade a wo se enkwa na obenya ne boni a woye first ni nyina no otumfo se men kan ma ni bio crash wo sa nipa no kum nipa wa bokro no woye amroba o ku nipa be 1000 onyame se on kai se waye sa abon no kura da na mom ade treni a woye wo kire no emu ana obemnam so no waje nkwa ntinem se God is love na janti se enam san nsem wensi na dodo na atimi di boni a se ane mi di boni a ya kakra na masachira na anya kakra na wunsu udia ne koduru ba bia no waja na se okowu wodi ase ene de ense nipa de hye na adwenem ye ba ayi Proverbs 28 verse 13 nso a Awurade se de o kata ne mra tonso no wonya promprom chese won kwanenim nyame nyini ntum na de wo kan bone na o gyan no ono no obehunu mobo no wagye no so tiase tinam say God so good, God is love onyame yo do okay so enti say Bishop Obinim wono transe no hun say kwan bia ofo aso emire bia besene kɔ no enye
wayɛ bɔne enti sese wasesa ya ene sese o cancer mpa ogyina ayi mi twɛ no ayi Ephesians chapter 6 verse 10 to 17 na ɔno de kasa nti agya no woni we nyina na ɔde yɛ bɔne ɛno ne asɛm no ɛna James 4:17 sɛ di onim papa nso no anyɛ no ɛyɛ bɔne ma no ɛna ɔyɛ bɔne no a ɛna ɔno ansa ba reverse so obehuna mane wo sɛ Awurade Yesu kan sɛ Luke chapter 17 verse 3 to 5 no was it sɛ wo nua bi yɛ ɔbɔne na ɔba wo nkyɛn bɛka kyerɛ wo sɛ masakra madwena fa kyɛ no so ɔba wo nkyɛn prɛ nso ka sɛ masakra da bio bɛka sɛ wasakra madwena fa no bɔne kyɛ no so ɔte aseɛ enti sɛ ɔno nso ɔkɔ Awurade nkyɛn ɛde Awurade din abɔ nipa poo ɔde Awurade din agye nipa ho nneɛma anaa wayɛ deɛ ntene sɛdeɛ ka Ezekiel no wayɛ deɛ ntene nyinaa na ɔsɛ Awurade fa mba ne kyɛ me ka sɛ ebi a wɔtwa fasting bi minim wozu nim ɔno nim ne ɔyɛ bi a ɔde fasting bi ato asere Nyankopɔn sɛ Awurade mfa no bɔ ne nkyɛ no na ɔnyɛ saa deɛ ne bio a sɛ ɔntimi nya bibi saa ko megyina ɛhɔ ɛnka saa wɔn ɛmfa nya futuo ayi honhom nkrantɛ ɛne Nyankopɔn asɛm ayi nkwagye dadeɛ kya ɛne Nyame asɛm fa no korɛ bɔ wasene ɛne deɛ keka ho nyɛ wɔ Ezekiel ayi friends Ephesians chapter 6 10 to 17 no so enti yɛbɛde Nyankopɔn ase sɛ yɛampa deɛ a sɛ yɛ no korɛ ɛne wɔka sɛ ni tim vita ne sese wɔyɛ wei a begye sɛ onyame bɛgye no yes okay apostle yeah mpanifo ya no mutaka sɛ afuto hensakra ni pagi sɛ nsɔhwɛ hu ne sɛ nsɔhwɛ a wɔkɔ mu nti na ama enede wafa saa ayi ato no ho so ɔyɛ na dwe sɛ ɔbɛyɛ evangelism ɛde atwe akra manyankopɔ because obi ni mayenim no ahwɛfo mu nyina mo bɛbɛ witness sɛ wɔnyɛ obi a wɔbɛba yɛ sɛ wɔyɛ evangelism ɔka ayi ne de ane sɛ ɛyɛ asɔre dem ɔma edi wɔ mu dwuma ba sɛ wɔba ababe ma afutuo sei no ɛnya ade a yehu no common ɛwɔ ne mu ntu hu ne sɛ ɛyɛ ɔhawa na ama ne wɔkɔ mu nti ɛna ama no asesa no sɛ ne wɔn kasa wo start kura no kan bibi sɛ agua afutuo sakra nipa ɛgye sɛ nsɔre and it is true nti nsɔhwɛ na okomu nti na ama na asesa sɛ ka bibi sɛ bibi ansɛ a bibi nyɛ yie what you say and the nsɔhwɛ na okomu no ano ɔden ɛna sɛ wɔ so wasesa and so wasesa Nyankopɔn de o so ɔde bɔne ani wote sɛ deɛn wɔde bɔne sɛ deɛn na wogya bɔne no na aba ne nkyɛn a ɔbɛgye wo hwɛ Luke chapter 15 ɔba de serve wɔ no ɔne ne papa teɛ no ne papa nya ɛwɔ ahonyade bebree no ɔka no bɛsɛ ɔfa bibia ama no ne deɛ ɛwɔ mpia bibia wɔ no fama no papa no so ɔha ne saa ma ɔde maa no ɛna otu kwan kɔ baabi akyirikyiri ɛkɔ boko hwibra kɔ yɛ deɛ nsɛm fata nyinaa ɛne nwamanfoɔ mmaa ahodoɔ akɔ hwibra no kɔbɔɔyɛ afei yɛne ba no nso ne sika na ahonyade ɔde kɔ nyinaa sa afei hia no ɔhu deɛ ɔnyɛ nti obi ɛyɛ mpreko ɛna ɔde ho kɔbɔɔyɛ no mpreko du anom kura ne ɔyɛ dɛ wodie afei ɔtena se da kɔdi no ɔsɛ ɛdeɛ bɛɛ paa na me papa ni ɛdeɛ bɛɛ paa bɔne bɛɛ paa ma yɛ mpapa nti sɛ msa akɔ ne nkyɛn a agya no wanyɛ me na meteɛ mpreko du ane na medi mɛsa makɔ ma wɔka kyɛn sɛ mebaa sɛ mɛgya nyɛ ɔba no mebio ɛfa meyɛ ɔpaafoɔ no baako ne kaa ma a bosome menya metwɔp mɔni enti ɔboa no ho ma ɔsii mu baa ne papa hɔ mɛma ne yɛ mmienu o ne baako kɔ wiram ɔbɛtoo ne papa nti ne papa so hunu sɛ wɔfiri kwan so ba ne ɔso a ayi ne nkoa ne sɛ ne ba na ɛba ne nkɔfa no mmra ɛna ɔbɛto wo na gye na wo a woatu no ɔfee na no n'ani agye na ne papa no se
Mongra no ntade fi no mo hye no tar papa mo ndress no mo hye no patia mo ndress no kama na mo nkum anwan na adore no mo nkum kase baako e ma me bɛyi na me bɛyi wo wi wo yirai wo sei wo saba enti yenya party kase no mo yie saa de no ne o papa yi o ayi adontovo nipa hodo o mo gie ni ne ba no ko ba bia o se ewuram enti o ba no o te se nwom bi ni dede bi koso fio no buza asomfo no ba ko se na adie na koso fio yi na unze nipa so do baka obeka ha no so wunua na o gini ne ma dwane koye no wasaba na papa kum na ntwe ne kase pa wa dore no wo de ye duane ene ye to party ti wunua de boniye ni no waba onunti ena atisa ena papa pam no wo papa wa pam no no age no no ye we ma no na boy dwae ene o dwae no ba se ntini papa hu no na ni ba na ni mo sesa ene o se o me babra o se na dada me ne o to dada dai akukọ ba kora unkum bi nya aduane ma me da na me nua we a ono de boniye ni ya ni enwamanfo ni akronfo ni pabonefo akodi afrei obaye a o gyan wa dora se na ntwe wa dora wo kun dia ye party kesese ama no ena papa ne se o me ba nya abotre se o de o me nche ne bia bibia mo bia ye wa wo dia so awurade yesu na kan yo asemu su ye no kora ebi ni obi ni mu die metumi di atoto ho akase saa na tie okay so say enye say akwantuo keke o spiritual meaning no obi a ye de boni ye ni o fere gya ne nchen chezo o fere ni papa nchen obi ni se o gi se de ne so free ni papa nchen na ni papa eje Nyankopon ne nchen ene o ye de o pe ene ma aburu nwaman nso o kasa no se adwamansam ni ade nyina wajai wakomuda woye wenyina ya binu atrese ehunu se enye kwani obaso na nye enti wasamba ne papa nchen okay enti Onyankopon se wagina wa atu hana wa ho asem ka bi ani ho asem eka yo apostle ni enhwade said ye wo ba ye na okasa odo se wan quote wan boy bia quotation say banensem o kan tumi say bible mu nsem a na wo de eba na ye said the way ana say ye dwumedia wa for that ho evangelism a na wo ye na che say ye edifo atrofo ana say wo mo amane no o mu nim say adwuma kase a wo se nipa na say so for wo ye evangelism so adenti no magyade ato honum na wo mo bo nipa epo oh akwesi kape me da wase mi nshira eni asemo wo sa bi same oh say bo nsam ye ne ti wiase so Revelation 12 verse 7 to 12 no emra bo nsam kane ni efrem Lucifer the morning star ono na nyame amanu tumi kase wo soro ahenem ya chese obey Nyankopon fa eti Nyankopon so di ma bebre hye nsa no control so eti ahantan ba no mu anibere ba no mu eti o convince amofo no e de da won ki kan Nyankopon ho nsam gu nipa no biaso abofo no biaso mu eno mo di agene ma no eti wo che abofo no miensa chese wonyamu ba ko onyawo besa 1/3 okay eno mo sorry so obetu Nyankopon fi na konwa so we can Revelation chapter 7 and Revelation 12 7 to 12 no ana wo say untimi nko wiram enko twedua medua no emfa mafie madua no meye tentene nche no correct ndi ndoko esiye ku no ye enti olusui because adie nyina so tumfo de wuntimi no enti Nyankopon ye dan wo to no ani na bofo nyina begu asase so obonsam begu asa nyame to no saa obeto asase so wan praw ni namu o nka firi soro ahimba mu beti asase wo so nka Nyankopon to no hwe kase watete kora abro san kora ofru na o ti hia eya sam ketua nya sam ketua
ɛna wan kɔ hospital for check up bia nso wo di ase ɛna wa no aduru anya hwee o hwe ha na ohuri ɔne na bɔfo ni nyina ɔmo woso wosi ɔmo yɛ training kakra ɛna binom kɔ wura nsuom apum ɛyɛ motan mu enuam ni ade ɛna ɔmo ayɛ asase so ma ɛna nyame ka kyerɛ yɛ ne yɛ te asase so sɛ verse 12 no ɔsi mo a mo te asase so mo nue ɔmo nsɛm sane aba mo nkyɛn na ɔfa bufu kɛseɛ efiri sɛ ne braka etia enti ɔmo nsɛm no wɔ ha no obɛnya nipa atwe wɔn asɛ wɔn adwene especially obi a woyɛ nyame ba no obi a ɔmo nsɛm hu sɛ daakye nyame de wobɛyɛ adwuma no obɛtumi yusu ɛne nyankopɔn so wɔ time a wɔde frɛ obiara ne kwan a wɔfa so de frɛ no mema example Paul kane ne yɛfrɛ no Saul no bɛyɛ Paul no ɔno no yɛ Farisini onim nyame asɛm no from Genesis to Malachi ne Yesu maayɛ no na ɔyɛ lawyer of the law Paul no nim pa so enti wonim Paul nneɛma wɔyɛ yɛ nyinaa bɔne a wodoɔ ne ade a wɔyɛ yɛ nyinaa no na ɔnya hunu Kristo wɔkyerɛ Kristofoɔ no akye wɔ ebi agum no wɔkunkum bi wɔ sɛ Pharisee mu no na ɔyɛ champion baa ɛso na Awurade te ase o na ɔhwɛ no o enti ne mmerɛ soroyɛ no wɔkɔ Damascus Acts chapter 9 ɛhɔ agyidifoɔ wɔ hɔ nyame asɛm no ɛtrɛ enti wɔkɔ akɔstɔpo wɔ mo akyere wɔ mo agum akunkum binom ɛhɔ ne Nyankopɔn Jesus Christ ɔbɔ no kɔm hwee ma n'ani kura firi ayɛ ɛno ɔteɛ mu Awurade Kristo teɛ mu frɛ no sɛ Saul adɛn nti na wo tae me ɔsɛ yɛ wo hɔ ɔsɛ ɔmi ɛyɛ mi Awurade ɛhɔ anani afira etu oduru Damascus no na Awurade enipa bi wɔ hɔ frɛ no Ananias ne wɔ hɔ na ɔkyɛn sɛ wɔn kɔ ne nkyɛn wɔn nso tee sɛ wɔba hɔ nti na wɔn suro na Awurade ka kyerɛ no papa Yesu ka kyerɛ Ananias sɛ saa nipa no n'ani afira mi na mefira n'ani ɔba hɔ wɔde ne ba hɔ bɔ mpaeɛ n'ani bɛte na ɔno no mayi ni sɛ ɔbɛsoa me nsɛm no akɔ amanaman mu enti nsuro ansa na odiifoɔ no ɔsomafo n'ani akoma tɔ ne ɔno onim deɛ ɔyɛ so ampaniɛ paa ɔde ne nsa to no so ɔbɔ mpaeɛ ma na n'ani no ate 3 days ɛna ɔsɔre yɛ bɔɔ n'asu ɛhɔ na ho nkonkron yɛ dɛ ɛhyɛ ɛna ɔfa no first no deɛ no ɔyɛ nyinaa no nim sɛ deɛ ɔyɛ dɛ papa onim sɛ deɛ no ɔyɛ Israel ne mpanimfoɔ no yɛ nyinaa ɛyɛ noa no ambɔne no nam so nyinaa onim sɛ yɛ onim sɛ akyere ɛna ɔyɛ yɛ edi sɛ na Awurade ɔno na ɔde ne bɛyɛ adwuma wodi aseɛ edi wɔfrɛ no afɛ Paul wɔsi Kristo ni agyenkwa afɛ no ɔstate cancer mpa hwɛ adwuma kɛse a Nyankopɔn de Paul ɛyɛ Ghana bɔkura yɛ ta ka sɛ Paul ama ntɛm no wɔsena di kanfo wɔhu ɛso wɔdie Kristofoɔ bɔne na Israel ko no wɔnim mmara no wɔnim nyame asɛm nyɛ sɛ no wɔnim ba ne Kristo sane ba asase so no wɔnim sɛ ɔno ne Kristo no wɔnim sɛ n'akyiridifoɔ no nyinaa ɛdaadaa nipa ɛkɔ wɔ sɛ yim so akyɛyɛ nsɛ no Awurade frɛ na wɔhunu yɛ ɛni sɛ obi nim wakɔte bia mu ɔte sɛ a me de mɛka no sɛ wɔso wasakra deɛ a na gye sɛ deɛ wɔyɛ no fɛs nyinaa na ɔnim sɛ bɔne no wɔyɛ sɛ hwɛ ɔbonsɛm frɛ wɔ ni frɛ w'adwene ni esisi w'aso a ɔma wohunu sɛ adeɛ a woyɛ no ɛyɛ bɔne wogyɛ hwɛ obi a sɛ mfa sɛ ɔbaa bi a ɔyɛ tutu ni ɔbɔ gyantra ɔnim sɛ no na ɛma ne sika didi wode aseɛ adwuma bi ayɛ adwuma obi sɛ adwuma bi ayɛ adwuma eti obi nso yɛ kɔmfoɔ wɔkɔm ɛho mo didie eti onim sɛ yɛ
just say urade bie woni no wotuma hu say de na oyɛ nkwase asɛm. Okay, Apostle yen hwade o nti say no wonhu ne say enam nsensem a eba ye said de ebia ne nsɔre ma ne bigide omu wo woni mu omo like sa gide ne bi eni ho bi menu nti na wafa sa akwan we so said de be ya ombesa aba ne nchen bi. Kuya me dance say nkrofo no gidi a say mate say ane yesi ma yesi nti obo ho be ka say na asori we de mi nko bi obo obetu ne bafo asori we jai kome ma wonko ho bi wonte papa ne ho nsem say ni say enti say de opese wo sa eba biem na wo benya eye ne members ano owo ana so otimi sa enya edon fofo ka members ano owo no enu nti na wa hyeda adane ne ho say no wa fanya me na wo preach say e de ekira mansan. Ewia so obi enu a wo chiri for asem pakodo. Okay. So Jeremiah 7:8 was say aden na mo de mo ho to atoro sem a enye ma hwe so. So nipa ne de ho to atoro sem so. Osofo no ohun se odi na chief first no. Ena nsensem bae. Obu wo ho a ne ho nsem to be ja asoro no. Obi won so an nsem ho nsem aba bebebe nyina so. Onyai. So na ni nyina ne say Bishop Obinim se wo kaso wa sachere preachi se nyame asam tie dia wonyene ne ho no preachi ene edom no se mu be cha miensa na mienu akọ ana mu be cha nan na miensa akọ na ka ba ako a onye ne saa onye ne saa no na babu anu ne Yakobɔ be hira no na atoro ne na ada ne 4197 ayi nyansa krono bi a obobo ni pa bi no no woso asakira da wonya ni nyina no fa baburu mu asam frenchim enante eye de ya obenya bie di nachi hwe John chapter 6 verse 30 to 63 ahono Yesu mo ka meni nkwapan no meni nkwapan no bi sani firi soro baaye se nipa ni bi na obi obedi bie no obenya nkwa bi obanu moja obenya nkwa no oka sansensam mo preachi e wo Israel ni nipa bibire di na chi o afi wo se wan ni me honam no anum moja munni nkwa o mumu na ni odi me honam no anum moja no obenya da nkwa afi ni nsam keka no na ha nipa bibire ti bibire ye dan esan wo mochi eno odan no ho no ka kire won se o ka kire suafo na kan se mo nso mo be se mo ko bi ama ena Peter no mo se awurade ho anche ne be koro wona wo dan kwan se oh edru ba bi ni Yesu Kristo suafo no bibire esan wo mochi na nkofo adi na chi doso but eni ekodu ba bi no bi bibire san wo mochi eti wo de kwa ye adwuma dotwa na ma ho okay eti se wo so de no kwa na be ye adwuma me ka kire pray ni padodo no ne nsan ka bio okay because atro komhye eni suade hu eni niema bia na oye no wontimi nya bio because o si obe wa sa kira be hunu no kore no enti obe hunu no kore no se wudi Kristo din na eya ni a wo ye no first na enya ni nyina no wontimi nya bio eni nipa no so ope eni suade hu enkomhye akwankyere eni ne akika ka hu bebere me bo ana edi na sa wa ba bio wo so wo ye se wa dan no se wo ye se wa sesa na se sa ni ma na wo ye ne kan no wo nya de ya obi wo beko obi wo beko wo je me ka che ola se so be kan ya aso ibabi e ya asore no obi wo no ne prot bi wo ho ma me bi wo be hwe ne prot na busasa so for ha no wo shem komo ana no ni mi se me ni so for na wo busa masam no na mso wo se wo shem kom akwankyere wo ohuna de so anam so sa ni ma busam de oba nyame adom na ba ne se Nyankopɔn bibi wo ho a wo yi kye ne oba kachero wo so yo mate wo nti wo bio wo penko sa ni papa ne o enkom hye akwankyere ani suade hunu daye se ne ba so se ne ekọ enti no sa obi ba so na nkeka ka sansam ne nkyere no a wasa won tena so no wo de Bible kyerɛkyerɛ no je adwamamo krono awudie mansotwe
ni tan ani bere yibru mu na wo kika we no ho no ma na nkom hye ne ani to ane hunu ne ma akwankyera no nya adwuma aso no be jai wo ma okay oh eti ene so o asesa pa no so ye ne ye dia the thousands of congregation na wo no onya ne sabi jo apostle ye de yenkomodidie no esie no enam ye nua bema ye papa ya de nyina sofo ye bishop dan obi na dwen sache de nsoso na oben wa say de a wo so akoye sofo wa famu aba na wa hunu e de na obeka e de atu wo mo nsoso o mamane no efo no mo nsoso aba bedi ye Kristo anamo echi yo akuya ni da asibio hwefo ne tiefo onyankopon dom ye beda na se ene nsema ekoso wo Ghana ha so me de metimi aka ne se obi anhwe ne ho yie obi anhwe ne ho yie e wa difo atorofo ni fake pastors and prophets no ye adwumayefo na ye nyame adwuma no munhwe asofo no bi yie okay na arafo ne tiefo so ya munhwehwe ne kura chi kwan na mumpe of friends say ekwampa no mfa so enkyerɛkyerɛ munkura mu dendenden tienie ma asɛm bi wa First John 2:1 and 2 First John me pacho tie insan ka wura didin wase First John 2:1 wase bise muntiu amankuma me twewe no mabremo na mo anye bone eso obi ye bone a ye wo chiginafo obi a e wa agya nkyɛn oni ne otini ni Kristo na ono ne ye bone ho mpata na enye die ho enko a na emom ewiase nyina de bi amve chapter 4 verse 1 nkan hwe yentiam ko to mde we kan ho abonpo okay adofo monye ahohom nyina enni First John 4 verse 1 and 2 na emom monso ahohom no nhwe se wo firi onyankopon na efiri se adifo atorofo bebre abawiase monso ahohom nyina hwe fa Bible no eto kinkan na study hia Bible na adifo atorofo achechefo atorofo wo se bebre abawiase mu monso ahohom ye de a spirit ya do also okay 2 Thessalonians chapter 2 verse 4 no say ono se kan no ma no so atia onyankopon ne osom nyina ama ono agotena nyankopon so dem e de no ho kyerese oni onyankopon e de ne kyerese bonsam tia so dem ye de ne ho kyerese oni nyankopon wana go hu bonsam so osi aso dem obi anko hu ye ba Bible so tia so dem e de no ho kyerese oni nyankopon edi entino Bible kasa enkyerɛkyerɛ na koso asorinum okay dia difo no bi ni asofo no bi ni nkyɛ akyerɛkyerɛfo yɛ no ɛna kyerɛ bonsam na yɛ dɛ ɔte hɔ efisa no kure ni hɔ okay enkyerɛkyerɛ baba ni hɔ asori enkyerɛkyerɛ baba ɛno kure yɛ dwuma no yɛde Bible ne kasa no ne nyame honhom na hɔ ayɛ sɛ dia bonsam dia na te hɔ okay so ɔte aseɛ enti atiefo ahwɛfo munye nyansa enhyɛ no so na asori bebre abawiase nso na dɔso ene bɔne nso ayɛ adɔso why eke hu ne ye bɔne asori adɔso bebre be wo wiase a ko se bɔne yɛ dɛ ekɔfom ukai Hosea 4 verse 7 wo se enipa ekoso dɔso no na nipa ekoso yɛ bɔne asori dɔso no na nipa yɛ bɔne okay wo di ase eke asori de ye bogura didin ye toye ye nwom musicians ye man mema ye de awurade de to nwom enso wo na empena twen awarese ye abortion ye ani apobɔ ani brie ensisie bɔne wo wiase nyina sangbofo no ene omu di kan amem ka cho na no man ka cho he aso da wura so mu a kwa master otwempena auto singer otwempena treble singer otwempena bass singer otwempena
of friends saying singing about phones in your company. I'm sorry, penny company. Secretary won't pay. Treasure so won't pay. Or you took our own pay. And also for pay moon on Cassan. Name plan for bear 17. And the Guiasonum. Some man take baby go. A man who fat back. A bit to cranny, I would your home friend quite more so as I be assy. And dear, dear, what truth for near you? Oh, man is no money on caca. That's one more bottom. What do you say? No more you man. Now, so do we never summon at you. And you will summon sorry. What did the radicals or the who chills only young couple? I see you was what you saw them more than what is only young couple. So, as yet, it is slow being. Say, I'm penny on passe. Was a son, every to be other than no abundance or yet money the dear, 1 year. Oh, if it must be done, it must be done well. So, also by ye, so only can you bring a cheap. This is a guy crack 1 year. 1 year be a year. What do you say? Last week, call YouTube cause with 12 richest pastors in Ghana. Open who can home? And they said, what do Bonnie be as a dear? When you go for say, or the Bonnie Acho, David, or Kofa be it. And now, was sounds to come back, a count. Nini action was ceremony. So first, David and one name said, Adia, why not own? When someone could say, I'm a man, Jenny said, Adia or Koyano, Obia or Kofano, no, sir, come back, and your bonnet know you. There's no Yamini David. He was a man of God. Yame pena sem tu. Enye binimi na meka kira. Ezu odi mu adadi ni mpaibo. Esre souverain Yakobon. Ama boni a waye nyina no. Onyame de cha no no ofi se nyame be yi ni sunsun kura fi so te urade. Enye honhom no enfiri me so. O kasa bebre. E was Psalm 51 ene odi tro ye. Onyame je kuma ne kai. Oba ni servo. Was say at the any banner, and will free the chico baby. Sounds no be him tear. On so I about the servo, and was about running jay. I would say, what about 1 ton train? What was so a general? Or so a bonny warrior at the bonny beer, said the Enya. Now, Saba was so bonny in a wire, the main car of Bio. A chair at the panel where you're turning the Adiano, and I'm ready, but I'm also better on Quan. So, it will be near over the Nancy's one. No one yet, yes, said. That's a fata. Let's say your man you know. A deal water for any at a chef water for. Say Uncle Podin. I'm accused of what I did. I say the baby crown on that. We cross her to me. I'm in Tram baby. I'll cross her crown. I saw for your moye. Had you so for cray? Yes. Had you so for cray? Now, some boys here. I've I saw them. Oh, no one some blocko. Was I'm not getting no. More than no blocko, and you see us all the move you. You will never sell, then you pass on Quassoria. Days of Benyanqua, because I saw it is a school. Nipa wan kwa sorry a den se obenya enkwa etwe ne eye afutu a eye yen papa apostle Ajiman Prempeh wode aba ama eye yen ene eye Bishop Daniel Obini obibia entimi emfemu aba apostle fa number etu edwa yo me number 2 da me sremu a school aso me ka say sorry there is school e go sua ade e ne ababonten so ababare ohun aso dem yensu nyame wo ho yesum na bonten hallelujah amen. Midama say, Apostle Ajiman Prempeh ni. My number no 0544 262614 0544 262614 and 020 70 211 020 70 211. Madam, when you say, we are in Sham. No, oh, yes, Christ with you. Amen. Amen. Ebusia for aha any idea Jumedi no ebesi subscribe to your channel no so when you share your videos and so fama ebusia for adofonum ene eye enafo betima follow yen ewe Instagram page @somagh_ na emrepemagin chepia wono o de to comment section na making kan ede amam aha any idea Jumedi no ebesi midin ene ekwia sikapa dasene yebesane hia
too much GH nie Ghana for ahwɛfoɔ atiefoɔ onipa bi a won subscribe ɛwɔ too much GH no subscribe wɔ na ɛhintasɛm ɛnsɛm a ebuafa ɔman Ghana so ɛna yɛde brɛ mu one God nie the only one God in GH ɛhɔ ɛna da bia mehwɛ abrɛkyefoɔ ɛne Ghanafoɔ mo a mo wiase afa na nyinaa me recommend ɛma mo too much GH